Yɛn nwummerɛ nnɔnsia no anya abɔ wɔ Sompa kasafoni so. Nsɛm no, yɛn nsɛntwerɛfoɔ, wɔn de firi ahomadakye na wɔn tee ho hasuo, ɛwiee awia kyɛnkyɛn mmerɛ yi, wɔn faa so san tee mfifire na adaworoma, wɔn tasee no sɛ besepa ne konim ahaban, ne nyinaa wɔn bɔɔ no boa ma yɛn samufoɔ, Yɛwura Asante Aboah Benedict, wanya adagye ahwɛ n'ahwehwɛniwa no ne pɛn ano sɛ capitation grant deɛ no bi na ɔde asɔ ho fekɔfekɔfekɔ deɛ aka ɛdi aso tie na anwummerɛ berɛ yi Yɛrebedi ama woɔ sɛ nonsia bere mu kaseɛbɔ wɔ Sompa kasafoni so, yɛ a egye ne ho mmere bi na etwa ne ho sɛ bosompo a. Ɛno ara koro yi ara, kasafidie ahodoɔ nyinaa a ɛyɛ Sompa na ɛde aba, Sompa 93.1 fi kɛseɛ mu de Sea House Soame ɛnam hɔ no na ɛsan nam Sompa 98.9 Bono Ahenkuro Sunyuaeɛ. Ɛno akyi no, Sompa, Nkoransa, Bono East ne n'afa nyinaa wɔnom refa ɛho mfefɛ ho. Na ɛnnɛ anwummere yi nsɛm no ne kyɛ a ɛsoso no yɛ a yɛde rebrɛ wo sɛ kaseɛbɔ bi ne sɛ, Yɛwura Gyakye Quayson de Yɛwura Tahiri Hammond kɔɔ kɔɔto sɛ sɛbio waka asɛm bi afa ne ho sɛ ne nsɛm a ɛwɔ kɔɔto no anhwɛ yie wɔbɛtumi ade mu ama no ayɛ yie. Ɛwiei a papa yi de no akɔ kɔɔto na kɔɔto se asɛm no mu yɛ hapoo, wɔato atwene ama mframa bɔ. Yɛde rebrɛ wo. Yɛwie a ɛnso hɔ, Nana Obiri Boahen akasa na ne nkasaeɛ no wɔkasaa sɛ Temaamuni ɛfa National Cathedral ne sie ho na wɔse sɛbi wohwɛ sɛdeɛ National Cathedral ho nsɛm ɛsi teɛ yɛ ɛno nso ɛfa nyamesom ho a ɛnɔkorɛ na ɛwɔ sɛ yɛde di dwuma nanso ɛkɔ wie wobisa wei a wɔse aa wobisa wei a wɔse mm ɛno no yɛnhu baabi ɛkɔkɔsie na adaworoma mpanimfoɔ a wɔn wɔ saa nsa homa no ho no wɔn mmra na wɔn mmɛkyerɛ Ghanafoɔ mu wɔn nkyerɛ no yie. Afei mede wo bɛkɔ Pankrɔno, awerɛhosɛm bi asi hɔ abaamua mfinhyia 25. Wɔn adi no abiridabrada na mekasa yi, wɔati nananom wɔ nseɛ do, Temanmufoɔ ɛkasa, n'abusua ɛsu, na wɔnom a aka ɛyɛ mmabunu nso a ɔyɛ naafoɔ nso deɛ, wɔn deɛ apaalae koraa. Yɛwie a ɛnso hɔ, meresan de wo awura Showdown no, saa anyɛ Yewura Ken Akɔmprɛko Agyapong nko ara na ɛka o, na mmom Yewura Owusu Bio Benito nso, wɔnom aka sɛ wɔne NPP, wɔn bɛkyerɛ wɔn paa 2024 elections. Na hwan na ɛka saa asɛm yi? Ne nyinaa no yɛ ne nnianim a yɛde ba. Ghana ha yi ara, sika ɔkɔɔ yɛwɔ bi, yɛwɔ nkyene, yɛkora yi ara yɛsan wɔ patrol, mekyerɛ fango, na lithium nso yɛsa ka bi, na sɛdeɛ ɛho ntaferewa ɔman bɛsi anya, Mpanimfoɔ abɔ ho anoba, yɛde rebrɛ wo. Ɛno akyi no, afutuo akɔ de ama mmabunu a wɔnom wɔ zongo ahodoɔ, na ne nyinaa yɛ sɛ ɛduru abatoɔ a sɛbio na yɛafa wɔn na ɛde ayɛ ahwehwɛniwa adi kan, nanso ɛbɛwie nnuru n'adidie no, yɛhwɛ wɔn a yɛnhu wɔn. Ɛno na kyiniiɛ amanyɔkuo no, deɛ wɔyɛ parliamentary candidate bi akasa atu wɔn foɔ sɛ wɔnhwɛ yie amanyɔfoɔ ho na wɔn amfa wɔn anyɛ sɛ sekan, amfa wɔn annɔ, antwitwa, nanso ɛbɛwie no na wɔda nkyɛn. Wei ne ne nuanom na yɛaboa ano sɛ nonsia kaseɛbɔ wɔ Sompa kasafoni so. Ɛno ara koro yi ara no, sɛ wokɔ Facebook a, Sompa 98.9 yɛwɔ hɔ, Sompa 90.7 wo nsa bɛka yɛn Facebook hɔ ara, Sompa 93.1 ɛhɔ nso wobɛnya yɛn. Ɛno akyi no, Terraonemedia dot com yɛgyina hɔ, ɛna afei Sompaonline dot com ɛno nso yɛwɔ hɔ. Wowɔ Facebook a, YouTube nso yɛsan ka ho, ɛno yɛ Sompa TV. Anwumerɛ yi, Agya Appiah Apam Dada ne me din. Kaseɛbɔ dan mu, wɔn dodoɔ bɛboro ɔtwe ho nwi. Wɔn nyinaa na aka abom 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 bɛrɛ tia. Merebɛbe nsɛ nam ma wo. Na ɛnam abaa so na aboɔ tatia, wɔtumi twa asuo na wɔduru asuo gya. Anwumerɛ yi, Mizo fruit drink, ɛno ne yɛnonom na yɛne ɛtia da hɔ korɔgye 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 na yɛde nsɛm no abrɛ woɔ. Yɛnom Mizo no, Yɛnkɔ nnya 5G energy drink no nti baabi a wɔ biara na wo nso wopɛ bi na mmom ɛyɛ apɔmuden pa deɛ a onua 21st clinic wɔn na ɛnim de na wɔtumi yɛ research no ɛhu yadeɛ ɛnni hɔ na wɔn san yɛ ano aduro de ba. Menim sɛ wo internet no wonya deɛ ɛkɔ ntɛntɛn na ne supid no ɛgyina yie a ɛno nso wopɛ paa ɛneɛ cloud internet wɔn adaworoma bere kɔ animu no Yɛmfa wɔn nsie, yɛbɛda wɔn nyinaa adi ama wɔahunu sɛdeɛ ɛresi korɔ. Yɛn Wura Asante Abua Benedict, ɔne samufoɔ no, na Kuukua Veronica Jandor ne Akosua Asomoah. Afei apamfo no dɔɔso, bere kɔ anim, yɛde wɔn ho nsɛm nyinaa bɛbrɛ wo. Afei ma yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa wo nwura mmara mu, Buroni bɛka sɛ in law. Na yɛwura mmara mu deɛ a, mede wo rekɔ. Nkran kɔɔto kɛseɛ, mekyerɛ Accra High Court, wɔn kɔ asetena no, na Maame Justice Mary Yanzu na ɛte agua muo, na ne nyinaa no wɔbɔɔbɔ wɔnom a ɛde asɛm no aba na wɔbɔɔ Yewura Gyakye Quayson na wɔ present Madam wɔ sɔde yi, ɛna afei accuse Yewura Kwabena Tahiri Hammond wɔno nso se present Madam, na wɔgyee so nyinaa no nkɔmmɔ no yɛ tiawa. Yewura Gyakye Quayson se papa yi bere a n'asɛm baeɛ no, sɛdeɛ na Yewura Tahiri Hammond yi si kasa fa ho no wɔka bere a kɔɔto koraa nnya mmue asɛm no, wakɔ ntɛm agya kɔɔto no, nti adaworoma kɔɔto nsɔ saa asɛm yi mu na anka papa yi ɛbɛyɛ a wɔmfa n'atwi ntwi boɔ paa, nanso kɔɔto kɔ asetena na wɔhwɛ nkrataa nom no, wɔse Asen Atifi Mmarahyɛbadwani Yewura James Gyakye Quayson n'asɛm no sɛbi emu ɛha ayɛ hapoo sɛ ananta, wɔn nso mu ɛnsɔ, nti wɔahuri de afa mpoma mu, wɔhuriiɛ so mframa bɔ, ankɔtɔ baabiara, abɔ akɔ akɔtɔ bɔɔda so, na kyerɛ sɛ yɛsɔ mu a ɛnsɔ. Na ɛno no, nsɛm a wɔde too dwa no wɔkyerɛ sɛ, ɛwom sɛ papa no wɔkasae faa ho deɛ, nanso no wɔde reyɛ mfantoho, te sɛ deɛ Yɛwura Adamu Sakande ne deɛ ɛkɔɔ so bere bi a atwa mu a mmara sɔɔ ne pɛn akyi no, ɛna no wɔrekyerɛkyerɛ sɛ, sɛ worehwɛ paa deɛ a, Ɛkame ayɛ sɛ Yewura Sakande sei no, saa berɛ no UK wantumi ankyerɛ sɛ wagyae UK maniyɛ yɔ na waba Ghana. Ɛno na ɛnam so a ɛwieɛ mmara no hwɛeɛ ohuu sɛ wanyɛ ne nneɛma yie ɛmaa ɛsɔɔ ne pɛn akyi. Nti wɔnom kyerɛkyerɛ saa nsɛm yi nyinaa mu no ɛna Deputy Attorney General Yewura Dominic Ayine wɔkyerɛkyerɛ sɛ papa no ne nsɛm a wɔreka no na ɛyɛ mfantoho na na wɔde yɔ na ne nyinaa no ɛka akɔ ara bɛsi sɛ afutuo na na wɔde rema. Enti wɔn mu som sɛ yɛmfa no nkɔ nkɔto afiase anaasɛ koko mu a, ɛnyɛ yie. Na sɛdeɛ ne wɔka Yewura Sekende deɛ, Bɔko mmarahyɛbadwani kane, wɔno ne deɛ no, perjury, wɔn de bɔɔ no, afei forgery, ne kyerɛ sɛ wɔtutu nkrataa no bi de hyehyɛɛ bi ani, ɛno na ɛkaa mfeanu wɔkɔdii wɔ nneduafie. Na mmom sɛ yɛreka Yewura Gyakye Quayson deɛ yi na Owura Tahiri Hammond nso wɔka bi a, sɛbio na afutuo na na wɔde rema. Afei yɛntoa so na yɛnwura nsɛm foforɔ mu ɛ. Yɛwura mu deɛ a, mede wo rekɔ Ɔsono Amanyɔ Kuo no, wɔn ba Nimpɔn Nana Obiri Boahen, wɔno ɛba mmara mu a, waben paa yie. Na Nana ne Sompa nsɛntwerɛfoɔ na ɛdi nkɔmmɔ. Ne nyinaa yɛ National Cathedral yi ɛho nkɔmmɔbɔ yɛ a wotee sɛ Yɛwura asɔfoɔ akukudam a wɔnom wɔ hɔ, Yɛwura Mensah Otabil mo, wɔn nyinaa atwe wɔn ho afirim. Na deɛ yɛsan tu sen koraa yɛ Yɛwura Duncan Williams, yɛ ɔno ɛba amammuo koraa a n'ano bene mu paa. Wɔno nso se wahohoro ne nsa de afiri saa National Cathedral yi ho, nte saa anhwɛ yie na wɔde nkekaeɛ ama bi koraa akɔka n'asɔre nom ne ɛho ade. Na ɛwieɛ no Nana Obiri Boahe kyerɛɛ sɛ Wɔno no sɛ twerɛtwerɛfoɔ paa abadiakyire de ma wɔsono amanyɔ kuo kane. Wɔka a wɔka no piren nyɛ pire mfa de akyerɛ sono mma sɛbi asɛm wei no ayɛ sɛ Kwaku Ananta twene no. Wobɔ mu pɛ wo ni awu, woammɔ mu nso a wo se na awuo. Nti wonhunu sɛ wofa ahyɛ w'amɔtoam anaa sɛ wode wo nan na ɛreprɛprɛ na ɔno deɛ wɔde n'ano bɛka aka no piren sɛ seesei ɔman baabi a yɛgyina yɛkurakura hwirenhwiren dada. Wohwɛ yɛn apɔmuden a ɛnnyina yie, wobɛyɛ nwomasua a Nsɛm wɔ hɔ papaapa, na ɛba yɛn bammɔ deɛ a, afei ne se paa sɛ akaw. Enti, wei no, mpanimfoɔ a wɔn wɔ saa nsa nhoma yi ho, wɔn nnya nhunu amane a aman no rehunu, na sika botwa a wɔn atwa. Wohwɛ bosea koraa a yɛrekɔ akɔbɔ wɔ IMF, ɛkyerɛ sɛ yɛreyɛ deɛ no nso yɛn, yɛntumi mmu yɛn ho bra yie, nti aborɔfo mmɛsɔ yɛn mu no. Ɛno, saa sika no koraa, wohwɛ deɛ yɛreto guo wɔ National Cathedral hɔ a wɔn adwie nanso biribiara nnya ntɔɔ dwa no a, yɛ a na ase fem. Na ɛno deɛ wɔreka no pire nyɛ pire mfa. Sɛ kɔmfanɔkye ayɛ asabea, wɔnom resu, Korle-Bu resu, ebinom da dialysis so, wɔn rehunu amane paa ne yɛreto sika de gu foundation mu. Na nnwom a ɛda ani wura no na ɛsɛ. Sei na Nana Obiri Boahen de too Sompa nsɛntwerɛfoɔ anim. Sɛ yɛyɛ nea ehia ansa na yɛayɛ nea ɛfata, ɛyɛ Twi kasa. Yɛyɛ nea ehia. Man kɛseɛ te sɛ Ghana, wohwɛ baabi a yɛwɔ yi, nsuo atotɔtotɔ baabi, akwan bebree nyɛ. Ebinom ehunu amane. Akwan nyɛ. Sukuu dan no bi wɔ nsuo mu no a na ɛsɛ bɛpɔ no. Wo deɛ yɛbɛyɛ National Cathedral. Kɔ Komfo Anokye anaa kɔ Korle-Bu. Dialysis machine nni hɔ. Dialysis machine nni hɔ. Incubator a bɛde gye nkoraa woɔ no, Kwame Sefa kan, ɔno baakofoɔ no ɔno na ɔyɛ lalasulala na ɔde atotɔ incubator. Na yɛkɔfa sika pepepee pepepee na yɛkɔsi ɛɛ ɛte sɛn cathedral. Ah, na ɛno nso so bɛka ne sɛ, bɛka ne sɛ, cathedral deɛ bɛka sɛ bɛsi anka yɛ Romanfoɔ, yɛpaa ne cathedral, yɛdi mu akɔtɛ. Bɛ me a me meyɛ Romani no, mmerɛ a ɛnya nnuru sɛ yɛ, menka sɛ mma yɛnsi o, bɛ mmerɛ baabi a yɛwɔ sesei no, ahokyerɛ wɔ mu. Na naano wohwɛ TV so paa nipa dasani dialysis naawɔtwe bi ɛsɛ ne mogya bɛkɔ so na ɛsɛ naawɔtwe bi ehwie bɛ mu otua 400 Ghana 4 million nipa sɛn bɛtumi anya saa sika na yɛmpɛ saa mfidie no nkɔsisi hɔ na werɛ ɛyi ɛ cathedral cathedral nso ɛbɛfiri aseɛ yi baabi a ɛbɛtu amene no hɔ ara na amene da so da na saa ne bɛyɛ no cathedral yɛ bɛfiri aseɛ yi na ano bɛyɛ sika nkɔ mu kora ɛsɛ sɛ wohwɛ ɛkɔ bɛyɛ $300 million. $300 million no, ɛbɛtumi ama dialysis machine ɛne incubators regional hospital wɔ Ghana nyinaa ɛbɛtumi asupply. Ah, na sika no ne kyɛ sɛ yɛyɛ no neɛ yɛde ɛyɛ ana? Ade ɛyi ɛyɛ yɛ kumawufoɔ na abahyɛfo a baku so ɛnantwi ato hɔ na bi akɔ wakɔ twitwa bi ana? Ɛyɛ ama nipa ma no hunu nipa bebree ewu. Obi pɛ sika 5,000 na ɔde asua anaa ɔde ayɛ nkyɛkyerɛ. Obi pɛ 2,000 ɔde kɔtɔ ahwedeɛ aba abɛtɔ no na wanya ho mfasoɔ. Obi pɛ 2,000 ɔde ayɛ gbegbem na ɔnso wanya ho mfa. Obi pɛ 2,000 na ɔde ayɛ nkyɛkyerɛ anaasɛ mmansa na ɔne ne mma anya bi atɔ bi. Wo de yɛ 400 million akɔyɛ cathedral. Ɛne maa sɛ bɛtɛ. Wɔka sɛ mpɛ kasa. Me deɛ me deɛ me ɛkasa no mepɔ mi mpo me de me so nɔkorɛ kɔ. Me nɔkorɛ na meka kɔ no hia. Go to some of the hospitals ntakwa ni hɔ. Nipa de da fam ti na drip sisi bɛ so. Na wei Ghana ha bi aso sɛ bɛka na nti wei wei wanya asɛm bi a wɔ bi. Sɔfo kɛseɛ Duncan William ɔne Eastwood Anaba. Asɔfo akɛseɛ ba Nyankopɔn koraa asra me. Na te sɛ me a me deɛ me maasobɔ ani gye communion kɔ koraa kyɛ. Me deɛ bɛkora Nyankopɔn asra bɛ koraa bɛrɛ cathedral no ho ɛɛ sikasɛm no bɛnhunu yie. Me a maasobɔ ani a bɛn communion kɔ yɛ akyɛre deɛ me deɛ me koraa deɛ deɛ me yɛ sɛ me deɛ koraa deɛ ɛyɛ pɔn. These are some of the issues we need to be addressing them as a country. Abɛnyɛ ɛsɛ dɛ bia mo so ɛna NPP, NDC, NPP, NDC. Ɔwɔ NPP a ɔrɛ me support cathedral. Na ɔwɔ NDC a ɔrɛ me support. Saa ne bɛyɛ man. Nana Obiri Boahen yɛ kane panimpa bɛdi akyire de ma wɔsono amanyɔkuo no wɔ atwerɛtwerɛ fam na atee sɛ wɔno ara atete bi de ma n'amanyɔkuo ne n'aban a ɛte soɔ no. Afei yɛfiri hɔ a, ma memfa wo nkɔ Kumase Santema ntam mu, na ɛno nso Tafo Pankorɔno ne yɛrekorɔ. Wɔn ne adabrakafoɔ de bɔ ani pa ara asa agorɔ. Ɛkɔkɔ wieeɛ no, abaamuwa Kwame Wusu Banahene yɛ a wɔn ani da kwan sɛ ɛnni gyina anka Canada na lupire ba abɛtu. Ɛkɔ wieeɛ, mmabunu de bɔ ani kikirikirikirikiri. Wɔnom abiri no abiridabrada pa ara sɛ bio wɔn de aba adenkye ne kɔn akyi te sɛ deɛ yɛrekum ntegare kraman. Merekasa yi, wɔati nananom wɔ nseɛ do. Mfinhyia 25 na wɔadie. Na asɛm yi bɛtɔɔ dwa no, abusua no se gu soro a ɛnyɛ sedeɛ na wɔresere. Wɔrebɔ sodwetire pa ara de agu adɔnyɛfoɔ a wɔdii saa anyamberɛ nsɛm yi wɔnom so. Na Maame Afra yɛ a ɔno yɛ abusua no anaasɛ deɛ wafiri mu yi n'abusua, ɔkasae de kyerɛɛ Sompa nsɛntwerɛfoɔ. Aba no no. Ɔse ɔkɔ akɔtɔ adeɛ wɔ soro aba me ne ne te bɛnti so redi nkɔmmɔ. Ɛhɔ ara na obi de mmirika bɛka kyerɛɛ me sɛ, Sista, wo ba nea ɛwɔ ne sekan wɔ da ha. Enti medi akyire mekɔɔ hospital, wɔn se baabi a wɔde kɔ no, yɛantumi anhwɛ no. Wɔn de no kɔɔ Nkaamua. Nkaamua nti, yɛabɔ akyire sɛ yɛmfa nkɔ Kafukyire. Nti maame di akyire kɔɔ. Ampa ara mekɔduruu hɔ na me ba no, wɔayere me. Wɔayere me na mesɛ momma menkɔ me ba no nkyɛn. Na me ba no da bɛɛd no so a kyerɛ sɛ wawu, wayɛ nwunwunuu. Ɛna meteɛ mu ne ɛyere me. Wɔn se me ba no kɔ koma na mesɛ me ba no nkɔɔ koma, menyɛ akwadaa, menim obi a wawu. Deɛ ɛyɛeɛ ne sɛ wɔde me baa fie. Ɛnnɛ nna a ɛde nna ebi nkɔɔ m'ani. Nna pa a ɛde nna ebi nkɔɔ m'ani. Sɛ wɔ ha na apolisifoɔ aba sɛ wɔreyɛ nhwehwɛmu. Wɔakɔ ara yɛ nhwehwɛmu, wɔakye nnipa no bebree. Ɛte anya mmerɛ ma wɔn na wɔnyɛ nhwehwɛmu. Enti sɛ mobaeɛ a, agya mahwere m'ade pa bi. Mede pɔn kɛseɛ paa na ɛsu. Ae, Jah bless. Ɔyɛ 27 years. Onni yere, onni ba, ɔmpɛ mmaa. Obi na awɔ ne sekan aku no. Biara nni ntɔkwa. Saa adabrakafoɔ no ankasa wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ da biara wɔn bɛba ha abɛdi course. Da biara wɔn ba ha na wɔn aka agu dan mu. Wɔn ba ha na wɔn aka agu dan mu. Wɔn ba ha na wɔn aka agu dan mu. Nti deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ wɔn kye wɔn. na wɔn apirapira na wɔn agya hɔ kɔ. Nti apolisifoɔ abɛhyia ha ɛne mpanimfoɔ ahyia aka ho asɛm ama tuatua asɛm bɛyɛ 2 years ni akyɛ. Nti mpanimfoɔ a wɔwɔ kurom hɔ deɛ, dodoɔ no ara nim, ɛna apolisifoɔ nso a wɔwɔ Lower Market ne Tafo dodoɔ no ara nso nim. Asan bɛn ma wɔwɔ Pankɔ no, wɔn nyinaa nim deɛ ɛrekɔ no. Saa na ɛte gya no ɛnne yɛ a. Mepatwɔ mede ama fra mefra nkaase ɛsɛe dupɔn kɛseɛ bi atu patwɔ sɛ wɔn na yɛ panyin, wɔyɛ panyin, wɔn na yɛ mema panyin, nti sɛ saa na ti. Yee, wɔbaa ne nsono mu ateɛ, enu ama afra na ɔtee sɛ na wɔne Sompa nsɛntwerɛfoɔ rekasa no, na ɛwieɛ anso hɔ. Pankorɔ no hɔ ara, mmabunu a ɛwɔ hɔ nso apaalae, nyɛ asɛm ketewa sɛ wɔn dehyeɛ yɛ a wɔnka bi nhyɛɛ mu, mogya mono, wɔati nananom wɔ nseɛ do, na ɛnyɛ sɛ sɛbio Nyame na ahyɛ da ato nsa afrɛ no, na mmom ɛyɛ adabraka na wɔnom ne Pankorɔnofoɔ de bɛbɔ ani a saa awerɛhosɛm yi sii. Na mmabunu no rekasa yi nyinaa no, saa berɛ korɔ no ara na Nana Prɛmpɛ yɛ a wɔn ara nso yɛkɔ pankorɔ no hɔ a, wɔn na ɛtua wɔn ano a biribiara si a wɔnom kɔ kɔda anoɔ. Nana nso de n'afa too dwa na wɔkyerɛ Sompa nsɛntwerɛfoɔ sɛ wei no deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtenatena so na seesei ara koraa no mpanimfoɔ de ato dwa ɛkyerɛ sɛ wo apolisifoɔ asɔ nnipa mmienu pa akyi na wɔnim sɛ sɛ ɛteɛ biara mmara no ne hene deɛ ɛbɛkɔ so adi. Yɛɛ dɛ abɔ yɛn hu kyerɛ sɛ ɛduru anadwo koraa no a, ɛfiri 7:30 rekɔ no, me ankasa koraa me meba bra abɔ 7:30 na 8 koraa mmɔe. Nti adeɛ wei a ɛkɔ so no deɛ, yɛɛ pankɔ no ɛha yɛn, ɛha yɛn. Yɛn mpanimfoɔ no, Nana Boakye ne Efrada. Yaboo yaba sompa sompa yaboo sompa FM yaba sompa sompa. Sukuu deɛ abɔ yɛ paa sɛ wopie koraa wosuro dɛ mefiri sukuu mu hɔ ba ɔmo gye bum na ɔmo dwane ɔmo se ɔmo bɔ o ɔmo bɔ o ho abɔ yɛ paa ma. Efisɛ deɛ akɔ so, ɛnyɛ wo ne deɛ edi kan. Akɔ so, akɔ so, akɔ so ara. Abɔ yɛn hu paa. Nya ɛɛ ɛnɛ deɛ menyɛ sure sɛ kyɛ sɛ yɛ koraa yɛtɔn adeɛ adetɔn koraa ma ɛma adetɔn nyinaa yɛ basaa. Ekura ekuro no ayɛ bɛgyabɛgyabɛgya ama adetɔn nyinaa ayɛ basaa. Yɛne a yɛnoa yɛn nnuane a yɛtɔn nyinaa ayɛ basaa. Ehu abɔ yɛn, wonam koraa na wosuro because seesei wo nko ara wontumi nnante. Wonsuro sɛ wonam a obi hyia wo a ɔbɛwɔ wo sekan aku wo ato atwene. Yɛpɛ sɛ aban boa yɛn na ɔhwehwɛ nipa koro a odii me ba no awu no ma yɛn. Yɛpɛ sɛ aban boa yɛn na ɔhwehwɛ nipa koro a odii me ba no awu no ma yɛn. Aane, ɛbɛboa yɛn paa. Yɛn ho ban firi mmerɛ mmerɛ kakra yi mu. Nyɛ saa deɛ a, wokɔ ha a ɛhu, woba ha a ɛhu because yɛtɔn nneɛma a yɛkɔ ha, yɛyɛ firi ha kɔ ha na wɔn nso firi hɔ ba ha. Nti seesei sɛdeɛ ɛsi kɔ so no, wontumi nkɔ hɔ ɛna wɔn nso ntumi mma. Ɛno yɛ mmabunu ne temamufoɔ bi a wɔnom wɔ Pankorɔno, Tafo afa hɔ na wotee sɛ wɔrekasa. Nana Prɛmpɛ amma no anso hɔ, wɔkyerɛɛ sɛ polisifoɔ gu so a wɔyɛ wɔn adwuma pa ara na wɔbɛma wɔn thumbs up esiane sɛ seesei yi no wɔanya nnipa mmienu pɛ akyi asɔ na wɔnim sɛ sɛ ɛteɛ biara mmara no ɛbɛkɔ so ara na adi ne hene. Nana Prempeh kaa sei. Early this morning ɛna yɛ picking wɔn nti no sɛ police foɔ ɔmo nkasa deɛ a me me ntumi nkasa. A arrest no a moayɛ no. Papaapa papaapa deɛ me me nim ne deɛ I was there me me wɔ hɔ na yɛkyee wɔn mu nyinaa nti no. The two communists made. No ɔmo nyɛ okay koraa na ɛɛ ɛno na ɛnɛ mo baa mo ahu bi wɔ ha no. Ɛkyerɛ sɛ Mankorɔnofoɔ so bɔ nniso. Wɔn ani nnye koraa because ade no akɔ so ate ama even Adabraka mmeranteɛ hene Sarki no ɔbɛtoo me commander no office ɛne Pankorɔno assemblyman yɛfrɛ no Ernest which is bɛyɛ 6 months ni ɛna wɔn ne yɛtra ase sɛ Adabrakafoɔ no mɛto nhyɛ wɔn so bio ɛwɔ Pankorɔno ha bio ɛma nteaseɛ yɛ adwuma, which is Zongo mmeranteɛ hene no ka ho, me metim bi ɛna commander future so yɛ de ɛte mu bi na ɛkɔwie sɛ aban mu panyin sɛ ti asɛm yɛaka awie mo si bi nsi na afɔfi anto ata no ɛdɔre aba mo ma saa bɛwɔ obi sika aku no pankoro no ɛdeɛ na ɛbɛba ɛdeɛ no na ɛbɛba. Nti yɛma polisi yɛ dɛn ɛbaa mu. Ɔmo baeɛ no, ɔmo follow kɔ Adabraka hɔ deɛ ɛso ɔmo hu no ɔmo hu yi, which is early this morning, ɛna ɔmo pick two men, ɔmo de ɔmo kɔ. Deɛ ɔmo bɛka no, wunim police adwuma sɛ ɔmo ɛnka ho a anaasɛ biribi nim a ebi a nka ɔmo nkye ɔmo mfa ɔmo nkɔ. Nti yɛnyae ma ɔmo na deɛ ɛyɛ sɛ ɔmo bɛka no ɛbɛm. Ɛnɛ commander no baeɛ, future yɛsɛ yɛfrɛ no future, ɔbaeɛ wakɔ Adabraka aba Pankorɔ no wabɛka mo boys no down. Ɛnɛ saa nka by this time deɛ kurom ayɛ no deɛ sɛ Pankorɔnofoɔ ne kɔɔ hɔ first kɔyɛ deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ ɛna Adabrakafoɔ prepare sɛ ɔmo so ba back no na commander no wɔ around, future commander future ɛna operations commander Kodua ɛna commander Abrɔkwa ɛde ɔmo men. Even now I was talking to you koraa no, there is a men the ground side, including the CID. Ɔmo yɛ adwuma kama to get more information, so mɛsrɛ sɛ yɛnyae ɔmo a yɛakye ɔmo no deɛ no ɛma ɔmo na Pankorɔ no nkɔlaa no soso no, me nananom ne me nuanom no, me ne ɔmo akasa paa ɛne police no hu sɛ ɛyɛ yɛamfea no a mi mu a ebi anka mfa papa ma. Yɛne abusuafoɔ no di. Ɛne a wote yei ɛyɛ Pankorɔ nana a wɔno ɛna wɔte hɔ bie na biribiara ni a wɔn kɔkɔ dan no ɛna ate sɛ wɔrekasa yi. Yɛda so agyina amammerɛ nom na mmom pɛ Mizo fruit drink no bi na nso no nom, ɛyɛ ma nipadua no paa. Saa na 5G energy drink nkɔnya no ɛwɔ biribiara a woyɛ mu. Ma memfa wo nkɔ Atwima Nwabiagya abatoɔ mpasua so, titiriw ne Atifi District hɔ, na ɛhɔ no chief imam wɔ hɔ ne temamufoɔ wɔn abɔ kutu na wɔn ayɛ adwenkorɔ akasa de akyerɛ NPP sɛ wɔn panin paa a wɔyɛ wɔn mmarahyɛ badwani no, wɔn na ɛyɛ soafoɔ abadi akyire a wɔhwɛ nsase, agudeɛ ne yɛkwaeɛ ho nsɛm so, na ansa na wɔn bɛto aba ne nsɛm na ɛte sɛ woɔ dɛdɛɛdɛ na ekura wo bia wotumi de bom di ma ɛyɛ yie. Nanso wɔn to aba wieɛ no, wɔn hwehwɛ no koraa wɔn nhu no. Nti sɛdeɛ yɛwura Ken Akɔmprɛko Agyapong wɔkaa sɛ ɔbɛma wɔn showdown no, wɔn deɛ showdown wɔn aso mu dada na Nyame de kyɛɛ na 2024 abatoɔ duru hɔ a, wɔn bɛma wura no ne papa no showdown paa. Wura no wɔn nyɛ agya no, wɔn bɛto atia no yie na wɔn to atia no nso a wɔne sono nyinaa. Ɛno no chief imam yɛ ɔwɔ mpɔtamu hɔ ɛna ɛde to dwa kyerɛ sɛ Honourable Benito Owusu bio sɛbio wɔn ka ne pire nye pire mfa baabi ɔwɔ biara wɔntie no, wɔntie ne yie sɛ wɔn bɛto aba atia no. Na Adam Idris Ɔpɔn wɔno ɛna ɛyɛ imam no, ne nsɛm a wɔde to dwa nie. Na yɛn Nwabiagya ha deɛ, yɛ mmɔbɔ paa. Sɛ wopɛ NPP stronghold paa yɛto aba deɛ a, ɛne ha. Nanso nam sɛ wɔn nim sɛ yɛdɔ NPP no nti no, hwii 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 ne hɔ. A ebinom tumi ka sɛ sɛ sɛbi wode odwan koraa hyɛ no NPP ataadeɛ a, yɛbɛto ama no. Ɛno nti biribiara ni hɔ a ɛyɛ nkɔsoɔ ma yɛn a ɛwɔ Nwabiagya ha. Wohwɛ yɛ kwan yi, kwantempɔn koraa no ɛkyerɛ biribi. Ɛna yɛbɔ bom kɔ a yɛdeda ha, ɛfa ha kɔsi Yakorɔ fa kɔsi Sanso fa sorɔ Akumi tua no bɛsi Maaban ne nyinaa baabi wɔ kɔ a kaa ntumi mfa hɔ. Yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no so nyɛ hwee. Kwan a wɔbɛfa so a ɛduru hɔ a bɛnya nnipa ama wɔn ato ama yɛn no deɛ, ɛduru hɔ a wɔbɛtua saa sika no. Na mo ɛtua wie di a na akyerɛ sɛ asɛ ne deɛ sɛ wɔde boa mo no magye adi. Nanso nnipa kakraa bi ɛna wɔyɛ saa deɛ no. Nti afei deɛ Nyame paa nti sika pii a wɔpa wɔmfa ntua ma amanfoɔ. Yɛne a yɛnka ho bi deɛ deɛ nyɛ adeɛ bɛto ama no bio. M'asɛm mu kakra no no, aka aka aka, wɔbɛ ɔstande bɛyɛ sɛ 3 times. Na mewɔ sukuu ɛberɛ na Dankwa a ne Adabi Islamic School. Yɛkɔɔ no hɔ sɛ wɔmmɛboa yɛn. Ɔse sɛ yɛto aba no ma no deɛ a, ɔbɛboa. Na ne maame te hɔ. Ɛmaa me ne no kɔeɛ. Assemblyman dada wɔ hɔ. Ɔno ne hostel. Yɛbɔ mpaeɛ maa no. Ɔnyaeɛ no ano no, deɛ ɛtɔ so bio, ɔbaa Danko anaasɛ cooperative ha bɛsrɛ yɛn. Yɛsan de ma nam sɛ yɛn nyinaa no yɛpɛ ekuo no nti, yɛpɛ kuo no nti no, yɛbɔ mpaeɛ de maa no. Woka sɛ. Mpaeɛ no, ɔnso bio. Yɛbɔ mpaeɛ maa no. Na ɔnso ɔhyɛɛ bɔ sɛ ɔdi nkonim a, ɔbɛboa. Sɛ nka mmerɛ wɔ mu koraa no a, nka yɛde wo bɛfa ntɛm akɔ edwa bi a wɔ so wɔyɛ de ama yɛn. Apata no wɔ soro a, kyerɛ sɛ wowɔ apata no ase a, nsu. A Awerɛhosɛm no no, wei yɛ Chief Imam yɛ ɔwɔ Atwima Nwabiagya abatoɔ mpasua so atifi afam hɔ. Ewiɛ, temanmufoɔ a wɔnom wɔ hɔ nso de wakosɛm too Sompa nsɛntwerɛfoɔ anim sɛ mo na moka a ɛbam na mpanimfoɔ nso tie. Ɛno nso sei na wɔn nso too dwa. Na deɛ ɛha yɛn ne sɛ nsuo tɔ a yɛntumi mfa so. Kaa no mmɔnkyimmɔnka mmɔnkyimmɔnka nso wɔ so. Ɛna wofa drɔpin koraa na aka sɛ kaa no mfa ha mfa ho nkɔ a, ɔse wɔnkɔ. Nsuo tɔ a yɛntumi nkɔ. Nti deɛ ɛha yɛn ara no no. Yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛsrɛ mo a, yɛn nkotodwe gu fam. Yɛsrɛ mo, yɛpamakyɛw, mommoa yɛn na yɛntumi mfa kaa mfa so ma yɛn. Baabi a megyina yi deɛ ɛyɛ sa so. From ɛsoro hɔ ba yɛ Adankwame, wofiri ha na wokɔ sa so. Mekɔɔ kurom a meba, ɛne sɛ kaa a mefaeɛ, ɛkwan no nye nti abɛsɛe asi kwan so. Menam a menim o, nso mɛyɛ ndɛn, mɛnante saa ara na agya mede nam fam a mekɔ nti yɛbɛsrɛ aban ne ne mpanimfoɔ sɛ sɛdeɛ wɔakae afoforɔ bi no, wɔnkae yɛn na yɛn nso yɛn nyinaa yɛkɔ kurom ti. Ɛne yɛde kaa wɔn ama nnɛ wɔn aba abɛduru mpɛnpɛnsoɔ nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔn nso nkae yɛn, yɛn a yɛwɔ nkuraseɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛtumi ama yɛn ho ahenhan yɛn. Obi nyem koraa no na yɛde no rekɔ hospital, awoɔ ka obi no, nsuo tumi tɔ na atae kwan no so na ɛkwan no ablɔke, ebi nkɔ ebi mma, gye sɛ yɛde aboboyaa na yɛapake nkurɔfoɔ na yɛde wɔn rekɔ reba up and down. Ɛyɛ ahomete nti yɛbɛsrɛ aban ne ne mpanimfoɔ ne um panin a ɔda ha no, Nana Benito, yɛbɛsrɛ no sɛ ɔnkae yɛn na ɔnhu yɛn mmɔbɔ na ɔmmɛdom yɛn. Kwan a ɛfiri Adankwame kɔsi Kaporɔ Pasorɔ na Awuram akɔsi. Ɛno yɛ temanmufoɔ a wɔn wɔ Adankwame ne n'afa na ɛrekasa yi. Ɛnam saa yɛ so ma Honourable Wɔhene Brenya, wɔno na seesei wɔsiane ne hwene so sɛ wɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ Assembly Member wɔ Adankwame afa ho na wɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ saa haw wei nyɛ nnɛ. Ɛno ka ho bi paa na wɔaba abɛgyina sɛ wɔnto aba mma no sɛ Assembly Member na wɔnkɔ nkɔpere mpuntuo wɔ Assembly hɔ sɛ wɔn te hɔ na wɔn deda a, wɔakɔ akɔ teatea wɔn ama wɔn anyanenyane na afei adwuma a ɛyɛ sɛ wɔn yɛ na temanmufoɔ a wɔn wɔ afa hɔ nso ɛba ɔman no ntaferewa a ɛwɔ sɛ wɔn nya wɔn fa no wɔn nsa atumi aka. Ɛno yɛ Na mewɔ adankwa a me deɛ na kyerɛ sɛ sa so nyinaa nso ka yɛn ho. Mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ, ɛsɛ yɛdi awu a yɛnku mma ni. Nanso seesei adehyeɛ a ɛwɔ Esa so ne ne mpɔtam, Kaprɔ, Anie Nkrumah, Kumi se NPP aban no de awu aku mma ni. Kyerɛ sɛ yɛhwɛ Atwoma Nwabiagya a, NPP mma kɛseɛ no nyinaa yɛnya no wɔ ha. Ɛnneɛ adɛn nti na nnɛ yi yɛayi wɔn mu? Ɛyɛ dɛn? Ɛkwan. Ɛkwan yi, wo ne sɛnkyerɛwni a wonyɛ nsɛnkyerɛwni a odi kan a waba kwan yi so. Bebree aba, nanso mpɛn pii yɛnte ho hwee. Ɛkwan baabi a yɛgyina sesei yi, ɛnam nyɛ a na ɛnyɛ nti no, anwea kaa ne aboboyaa redi ahyiamu ma nnipa awu wɔ kwan yi so. Ne nyinaa yɛ kwan bɔne yi asɛm. Nanso yɛka ka ka ka, yɛnnya kamafoɔ. Enti sompa deɛ, yɛnim sɛ mo dwumadi a modie dɔɔso yie paa. Nti yɛsrɛ sɛ Honourable Benito Owusu bio, wɔn na ɛyɛ Atwoma Nwabiagya North MP. Yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no. Woka koraa ebi mo se ɛkwan yi deɛ wɔn na wɔn tete sɛ kwan yi yɛayɛ dada. Na adɛn na kwan yi yɛreka ho asɛm? Kwan a yɛayɛ dada deɛ mennim nokorɛ ɛwɔ mu. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a Honourable Benito Owusu bio, wɔnhwɛ na deɛ wɔbɛtumi ayɛ afa ho no wɔnyɛ. Seesei sɛ obi yɛ NPP ni wɔ ha ɛyɛ den sɛ wobɛtumi ayɛ campaign. Kyerɛ sɛ wonni nyinasoɔ bi a wode yɛ campaign. Me, ɛnyɛ sɛ yɛne no wɔ issue biara. Ɔmanpanyin Kufuor pɛn so na meyɛ youth organiser wɔ ha na yɛne eh, MCE ana na ɛdi nkitaho saa berɛ no mu, eh, Honourable Awuku. Enti kuo no deɛ yɛn nyinaa wɔ mu nanso deɛ ɛnyɛ no ɛnyɛ, ɛsɛ sɛ yɛka. Nti kwan ne ade so a ɛda yɛ so wɔ Atwoma Nwabiagya North ha a seesei baabi a yɛkasa yi yɛ Adankwa a me ɛkɔ sa so. Nti yɛsrɛ Honourable Benito Owusu bio ɛne mpaninfoɔ a ɛwɔ NPP aban no mu. Kyerɛ sɛ mpanyini se ani nya a na hwene anya. Yɛka Honourable Benito Owusu bi asɛm. Ɛnne a wotee yei yɛ Honourable Aspiring Assembly Member de ma Adankwa Ame yi a ne nyinaa wɔ Atwema Nwabiagya Atifi abatoɔ mpasua no so wɔ Asante mantam mu na atee sɛ wɔne Sompa nsɛntwerɛfoɔ rebɔ nkɔmmɔ yi. Yɛda so ara gyina ɔman yi deɛ ɛbɛdom aboa yɛn na mpuntuo bɛba ama yɛn ho ahenhan yɛn na agya yɛpa yɛn asene mu a yɛbɛtumi ahunu na yɛbɛhunu yɛn baabi. Na ɛno na Ghana seesei wɔasansan kɔntragye foforɔ koraa de ama wɔnom a ɛhwɛ fam agudeɛ ɛtuo so. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ phone battery nom ne battery sɛ car battery deɛ yɛde yɛ yɛ saa battery battery yi nyinaa adaworoma seesei yɛnya ɛho agudeɛ a buroni frɛ no sɛ lithium. Na saa lithium no wɔnom ama kɔntragye bɛyɛ sɛ mfinhyia du num sɛ wɔnom mmra mmɛtu. Na ɛno no nso yɛ Barry DV Ghana Limited wɔn na ɛba abɛyɛ saa adwuma no. Na saa nkɔmmɔ yi sɛ ɛnwom no ɛda a Panin pa a wɔhwɛ yɛn agudeɛ, yɛn nsase ne yɛn kwaeɛ ho nsɛm soɔ, Honourable Abu Jinapor na ɛbɛtumi akyerɛ mu paa na wɔde sei too Sompa nsɛntwerɛfoɔ anim. MIIF will have represent representations on the board of both the local company and the foreign company to protect government's interests. To ensure that other interested Ghanaians benefit from this mining operation, the company will list on the Ghana Stock Exchange and their shares will be made available to Ghanaian entities and individuals, including SSNIT, pension funds, and other high income individuals. In addition to all taxes, royalties, and levies, including 1% growth and sustainability levy, the company, Atlantic Lithium, will also pay 1% of its revenue into a community development fund to be utilized for the development of communities impacted by their operations. In terms of value addition, the company has committed to complete a feasibility study for the establishment of a chemical plant within 4 months of the signing of the lease, that is within 4 months from today. As I've said repeatedly, our commitment is to ensure that as much as possible, we add value to these minerals before exporting them. We do not intend to export lithium in its raw state. And finally, all products from the operation, such as feldspar and kaolin, will have to be sold locally to feed the local ceramic. Ɛnne a wotee yei yɛ yɛn Wura Abu Jinapɔ yɛ a na wode John no aka ne ho. Ɛwieɛ no anso wo na wɔn kyerɛ sɛ wei ɛwɔ yi a ɛwɔ Mfanteman abatoɔ mpasua no so, ɛhɔ na agudeɛ yi wɔn bɛtu noɔ. Na panin a wɔne no ɛdi anim wohu sɛ yɛn Wura Jinapɔ kyea ne nsam buroni fitaa ne Herbert ne ne din ɛna ɔno nso kyerɛ wɔwe nyiresi borɔfo yi de gu Ghanafoɔ so kyerɛ wɔn botae ne deɛ wɔn abɛyɛ ne mfasoɔ a wɔ man yi so yɛbɛnya. Their hard work in getting us to this point in time. It's a pleasure to be working here in Ghana to mutual benefit and production as soon as possible, always abiding by the laws and regulations of Ghana. Borɔfo yɛse edu nanso wonya tra borɔfo edu pɛ na akotwi ɛno ho asɛm no no na kyerɛ sɛ kotwi no no ne Hilbert ne ɛna ate yie ma yɛnyina ɛno so na yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra yɛwie a deɛ aka akyire ɛte sɛ pɔ yɛde bɛsom mo. Honourable members, order. Mister President, ɔman mu no nyinaa retie wo. Run. Meda mo nyinaa ase sɛ muhui mo president. Ɛyɛ deɛ aduru a Paroni Bam mmerɛ a ɔde sraa me ho no ara mate ase kinkin. Asɛm yi atɔ m'akoma so sɛ seesei Ghanani biara mmake sure sɛ ne nsa bɛka aduru a yɛfrɛ no Paroni Bam yi bi wɔ ne fie na ɛbɛboa sɛ yaw, wo sisi na ɛyɛ wo ya. Wo honam baabi a ɛyɛ wo ya biara, wode ka a, ɛbɛkɔ. Yɛne Finance Minister bɛkasa na ɔman no budget, yɛayi mu ten billion Ghana cedis de aboa adwumakuo a ɛyɛɛ saa aduro yi. Na mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔnni adwuma yɛ nso so anya bi ayɛ. Paroni Balm yɛ sisiyadeɛ ne honam yaw aduro sononko korɔ a Ike Herbaceuticals Limited de aba. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Ɛnora nko ara na metee sɛ wo ba no sɛɛ ɔkɔ Canada. Oh, wɔkɔ o, ɔkɔ sukuu. Na yɛse agya Appiah ba no nso ɔkɔ, nanso ɔno deɛ ɔkɔyɛ adwuma. Mese amanfoɔ kɔ ɛkɔ no, ɛnyɛ agorɔ o. Mm, gyae no, hwan na ɛde wɔn kɔ saa no? Oh, Express Group foɔ yi ara. Express Group. Yes, Express Group. Obiara a n'ani abereɛ pɛ sɛ ɔtu kwan kɔ amanɔne deɛ, wɔde wo bɛkɔ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na sɛ ɛyɛ visit anaa tour nso a, wokɔ Dubai, Canada, UK, USA, Australia ne Germany nom a, wɔde wo bɛkɔ. Sɛ ɛyɛ adwuma nso a, wɔde wo bɛkɔ Dubai, Qatar ne South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE and GMAT, they will assist you to write. Hwehwɛ yɛn akyiri kwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ ara, Nkran, Kaneshie First Light, Tema, Community 18, Lashibi Goil Filling Station, Sunyani, Silver House wɔ High Court hɔ, Tamale, Ayama Building, yɛ ɛbɛn Tamale Teaching Hospital, Takoradi, Market Circle, ɛna ɔwɔ offices wɔ aman bebree so. Telephone, 055 555 0067 ana 0249 00 0448. Yaba oo yaba, Sompa akyɛdeɛ 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi kɔ ho nyanka ne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Na November bosome no ne da a ɛdi kan na yɛretwerɛ akunafoɔ no din. Enti sɛ wowɔ Nkoransa na woyɛ kunani a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Nkoransa, GCB ɛdan no mu hɔ ara. Wowɔ Sunyani nso a, kɔtwerɛ wo din wɔ Sompa Sunyani, Night Market hɔ ara. Na Kumasi deɛ, akunafoɔ nyinaa ba abɛtwerɛ wɔn din wɔ Soame, yɛne Nnoɔma Hotel di animhyɛ. Ɛyɛ bosome dubaako no ne da a ɛdi kan. Na dwumadie no ankasa deɛ, Buronya bosome ne da a ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tradaa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ yi. Wei deɛ biribi wɔ mu, 1 million. Aye. Wode bɛtɔ akokɔ. Mede bɛtɔ akokɔ. Na de abɔ mo Na mede abɔ mo no so. Ɛne anwa no ne Ɛne anwa ne sardines no so. Nyame nhyira mo paa. Moayɛ adeɛ paa. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ yɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, ɛmu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempeh a ɔbu adupɔnkɔn mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyɛ wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne anyanka no nso, wɔn bɛdidi. Wo mma di wo ho yaw paa o. Nana mmerɛ mu sɛ wo mfa wo a, ɛnyɛ Tabitha clinic ɛna wo kɔ. Me deɛ herbal deɛ menkɔ biom o, yɛakɔ akɔ abrɛ, wobɛkɔ a wonhu hwee. Agya du nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti masikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mɛma sɛm so kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw, na sɛnea makyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii yi, ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛntɛm, na ama me gyidi sɛ me prostate ho atɔ kyema, na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso, me. Mesuro koraa sɛ woanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to wo yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔakyerɛ akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofolai. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofolai ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone foot bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19, 0260 19 62 19. Ɛneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Why keep hearing voices weeding, weeding, asking. Abishop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, kɔnmuadeɛ, mpɛtea, abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abishop Jewelries, yɛnim no firi tete. Wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada. Ae, ɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ ne set set wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ ne baako baako. Abishop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woreyɛ suna, woreyɛ kɔgyeɛ mu, adeɛ biara, ɛma ɔbaa ne barima w'ahosiesie wie mu die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan a ɛyɛ jewelries deɛ, ɛyɛ Abish. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza, ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te Adwuada kɔpem Memenda, anɔpa nonsia kɔpem anwummere nonsia. Abish, wabue. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa, sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abishop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abishop 75 Jewelry, Abishop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abishop, yɛwɔ Nyame. Why keep hearing voices weeding, weeding, asking. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akatua Yɛma yɛtiefoɔ akwaaba de ba Sompa TV so, afei Sompa 93.1 FM, Kumase, Sompa 98.9, yɛwɔ Sunyuayɛ, Bono Ahenkuro, Sompa 90.7, Bono East, yɛ Nkoransa na ebutuo, ɛne Sompa Online, yɛbutu hɔ. Afei wokɔ YouTube a, ɛno nso Sompa TV, wo nsa bɛka. Facebook, baabiara yɛwɔ hɔ, ɛna afei Terra One Media dot com, ɛhɔ nso wobɛnya yɛn. Ma memfa wo nkɔ Bono mantam no mu, na mede wo rekɔ a, merekɔ The Decider a ɛhɔ yɛ tan, ɛhɔ na mede wo wura. Tan a ɛyɛ asabea no, saa berɛ a merekasa yi, sɛ ɛnyɛ siwobɔ werɛ so, mekyerɛ bobo a, kɛnere na wɔnom sɔ wɔ wɔn dwumadie a wɔn die mu. Ɛnte saa deɛ a, ɛneɛ na afidie tutuutu, generator, na wɔn de bɛyɛ adwuma. Ne nyinaa ne sɛ wɔn de wɔnom a ɛdom ma anyinam ahoɔden nkanea no ɛka sɛ su suroo ne dodoɔ sɛ ɛteɛ nie. Na ɛno na wɔn bu nkonta no kyɛ sɛ VRA foɔ wɔn ne wɔn ka koraa 2 million Ghana cedis. Wode ba cedi dada no mu a na kyɛ sɛ ɛkeka kɔ 20 billion nom ne ade. Na ɛno sɛbi funu sika koraa ntumi ntua kampɛsɛyaafoɔ deɛ aba abɛtua. Enti mekasa yi, bɛyɛ sɛ 60 bed asopiti no, ɛkɔba sɛ yɛrehwɛ yaafoɔ na kanea nni hɔ a, ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Operation a ɛyɛ sɛ wɔnom yɛ ne nyinaa no afei ne se. Seesei baabi a wɔn ani da paa yɛ power plant a na ɛbɛtumi aboa wɔn. Na wɔn kyerɛ sɛ ɛno nso sɛ wɔn ka boa a wɔn tua wɔ ho a ɛnyɛ asɛmmoa, ɛnde wode kɔ Amerika dollars no mu a mentumi mmɔ din mpo na kampɛ sɛ ebi abɛka ne nsa berɛ a wɔhwɛ ne dodoɔ. Ɛno mu na Medical Superintendent a ɔwɔ hɔ, Dɔkta Philip Taa Moako kyerɛ sɛ seesei deɛ yɛka wɔn hunu amane pa, ɛnkanka ne mma a wɔkɔ awoeɛ so na wɔregye nna awoɔ, sɛbi woka kyem na wɔgu so a wɔrekyem no koraa no, gye sɛ torchlight nom ne ɛho ade. Na ma yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne Dɔkta Philip Taamoako nkɔdi nkɔmmɔ mmusa sɛ, Tan ayɛ asabeɛ hɔ seesei, Buroni bɛseɛ, situation no te sɛn? Dɔkta, anwummere Sompa kaseɛ yi so ni, wote yɛn nka a, madwo ɛ? Yɛ agya o, agya. Yee, monka fra. Na Tan ayɛ asabea, ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom ɛyɛ, sesei deɛ ɛyɛ. Mpanyinfoɔ yɛne mpanyinfoɔ afei so awia yi ara nti wɔn ama yɛ some grace period nti wɔn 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 de nkanea na ama yɛ kakra. Yɛda Nyame ase ɛsiane sɛ sompa ne yɛda dwene paa no no sɛ ɛbɛyɛ na apɔmuden pa bɛtumi atɔ dwa wɔ mpɔtam hɔ. Enti sesiei yi no wɔnom adom ama mo nkanea sɛ ɔkra biara ntɔ deɛ berɛ a nkanea no firi mo nsa. Oh me nua ɛnso yɛntumi yɛnnya ne saa o yɛfrɛ sɛ yɛnya bɛ mmiɛnsa yɛnya mmɔfra mmienu bi a saa nkɔ. Yɛ ama yɛ yɛ pere so ara by the time yɛyɛ sɛ wɔsɔ mkɔ anim na aka akyi na ɔpanyin baako nso saa. But dodoɔ no a yɛtumi refer biara na yɛntumi deɛ refer ntɛm deɛ almost like ten referrals deɛ yɛtumi de wɔn kɔ anim ntɛm ansa na nneɛma ani agyae. Ao, adwuma deɛ yɛho sɛ tan yɛ asabea mo bɔ bi paa na facility ekuta mo no nso no sɛ bi aburokyire koraa wɔn hwɛ a wɔn ani bere nti sɛ wohwɛ a mo ka no ne ne dodoɔ paa buroni bɛseɛ ne kwantum no aduru bɛyɛ sɛn no no yɛ nti VRA foɔ ahu mo mmɔbɔ a ahu sɛ ayaafoɔ hɔ wɔn bɛtwaa mu saa no. Yɛ ka pɛ dɛ yɛ nim yɛ 6.4 million Ghana cedis um, na wotumi sɛ yɛ efi mmerɛ a yɛ ba eh, dan mu no wɔ mu ɛyɛ um, September 2021 ebesi saa mmerɛ yi ɛno ne ka ɛda yɛ nim. Mm, nkyɛ sɛ light bill no mo ntu efiri sɛ mo bae mo ntua bi da. Oh, yɛtua bi. Nɔkorɛ no ne sɛ, um, saa nkɔmmɔ wei hyɛ ase bɛyɛ bosome nnan nie na nkɔmmɔ wei hyɛ ase. Wote sɛ na eh, wɔkɔ round twitwatwa nkanea mu. Nti nkɔmmɔ yi hyɛ aseɛ no na aban yɛ ne sɛ ɛne ɔfa kɔsi eh, May 2023. Na ɛkɔ anim no deɛ aban ayɛ sɛ bia ɛwɔ Ghana bia ɛmfa ɛka no nkɔ. Nanso yɛsan kyerɛ mu sɛ Eh, nɔkorɛ Nyame anim, eh, facility no ɛyɛ mono, ɛso, mfidie wɔ mu nso so paa, ɛno nso twe nkanea paa. Nti yɛkyerɛɛ aban mu sɛ yɛdeɛ deɛ anka yɛnto yɛbo ase nka no yie, ɛfiri sɛ wohwɛ generation a ɛfiri facility no mu ne bill no a ɛba no a, ɛboro so. Wohwɛ bill no a ɛba no a, ɛnenam 400, 450, 500,000 Ghana cedis. Ɛna wohwɛ generation nso a yɛtumi nya wɔ ha no a, ɛyɛ like almost two times anaa three times mpo agya generation no. Na wei nso yɛ eh, sɛbesɛbe kuro ketewa ne yɛhwɛ mansini yie mu nso na yɛhwɛ eh, tan mansini ne asen ahwɛ banda no nso. Nipa dodoɔ sɛn na ɛtumi bɛtumi bɛtumi ma wɔn atua sika bi a ɛsom bo a yɛbɛtumi de atua electricity bill wei. Kyerɛkyerɛ mu sɛ sɛ yɛbɛtumi paa tua bill wei paa deɛ na ɛkyerɛ sɛ ebi aban wɔ special arrangement bi ma yɛ na yɛkaa sika a yɛnya wɔ ha deɛ a ɛno fa no agye sɛ ne yɛboa deɛ yɛnya firi service account ne deɛ ɛwɔ sɛ yɛde to nnuro nyinaa yɛboa ano de kɔtua na ɛno koraa no wotua koraa no a still ɛka bɛba mu. Nti saa nkɔmmɔ wei na ɛkokɔ so ɛna nteaseɛ nyɛ adwuma a fiada ɔkyena na ɔkyɛ ɛtwam yi aha ɛyɛ fiada ɛtwam no ɔmo ɔmo bɛtwa nkanea no mu. Yee. Doctor na wɔn ma mo grace period a wɔn ma mo si bere bɛn? Wɔn ama yɛ sɛ yɛn gu so di saa nkɔmmɔ no na Mmerɛ bi a ɛda yɛn anim biara sɛ yɛanhyɛ yɛ ɛmo anhu sɛ bosome ɛdi yɛn anim sɛ in the first place yɛ electricity consumption so ate anaasɛ yɛde sika puduo bi aba abɛtua ka no kakra deɛ a ɛneɛ wɔbɛtwa nkanea no mu biom. Saa na awia yɛn nkɔmmɔ no kɔsii yɛ a ɛneɛ wɔdom yɛn kanea no kakra. Ta sika no na monnya bi ntua anaa sɛ sɛn na ɛteɛ? Na so seesei nhyehyɛe bɛn na mopɛ sɛ adaworoma temammufoɔ a etie wɔn mo nyɛ mmoa mo ma montumi nyi saa ka yi mfiri hɔ? Nea ɛteɛ ne sɛ, sɛ yɛka sɛ yɛrebetua ka yi a, na ɛkyerɛ sɛ yɛrentua yɛn adwumayɛfo a ɛwɔ ha ka. Yɛrentumi nyɛ biribiara bio. Nea edi kan no no, sɛ yɛka sɛ yɛpɛ sɛ yɛtua wei ka wei a, na ɛkyerɛ sɛ obi biara a ɔbɛba hanom biara no, sika a yɛbɛma no atua, ɔwɔ insurance, onni insurance o, ɛbɛboro so sɛ obiara koraa mpɛ sɛ ɔbɛba ha because sika no so. So na afidie nso wɔ ha so. Mfidie nso yɛkaa sɛ yɛtete mfidie no so a, na ɛkyerɛ sɛ mfidie no bi wɔ hɔ a ɛbɛgyae asi hɔ koraa yɛmma no nyɛ adwuma. Na ɛkyerɛ sɛ aban bɔɔ ka de mfidie bɛsii ha yi, yɛbɛgyae asi hɔ ama no asɛe, atumi asi hɔ aporɔ. Deɛ no deɛ ɛwɔ mu no. Na deɛ ɛsan wɔ hɔ no nso ne sɛ, ɛyɛ hospital wei nso no, aban si wieeɛ no, ɛwɔ sɛ wɔyɛ deɛ yɛfrɛ no warranty period a contractor no still ne nsa sosɔ nneɛma bi mu wɔ ha, ɔno na ɛyɛ saa maintenance no. Nkonkosi eh, afe a ɛdi anim no, September bosome na ɛde eh, September 2024, ɛnka nkosi saa mmerɛ no deɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛntumi mfa yɛn nsa nka, kɔsi sɛ contractor no ama apene so ansa na yɛtumi de yɛn nsa aka. Nti ne nyinaa akyi no, na ɛkyerɛ sɛ ɛde bill no reba, yɛn nso na yɛntumi mfa yɛn nsa nka mfidie no nyɛ nsesaeɛ wɔ ho. Nti saa na na the eh, eh, problem no teɛ a na yɛgu so di ho nkɔmmɔ. But yɛ yɛde yɛde mu di ho nkɔmmɔ nnɛ no, ɛyɛ sɛ yɛbɛ even though warranty no wɔ hɔ no, still yɛbɛmia ani atete nneɛma bi so. But still na ɛte so koraa no a, ɔkora ne nyamea no, baabi a ɛbɛkɔ akɔduru no koraa no, yɛntumi as a facility a ɛwɔ mansini sei mu. Nti ɛno na yɛhyɛ wɔn sɛ yɛbɛmia, yɛbɛtena ase atoto adwene ahwɛ sɛ aban bɛsɔ mu a, anyɛ hwee sɛ aban bɛma yɛ special concession bi a ɛnyɛ sɛ oh, Tan District Hospital, yɛho baabi a ɛsii deɛ, yɛntumi nka sɛ yɛde ka no nyinaa bɛgu mu so na ɛne ebi a yɛayɛ special concession bi ama wɔn. Because ɛne ɛsan ka ho nso yɛne eh, project engineers nso di ho nkɔmmɔ. Tumi sɛ ɛnkane no ahyɛase no a na wɔde project yi ba mu hu sɛ oh, machines akɛseɛ bɛba. Mansini ketewa wei na ɛbɛba mu nti wɔyɛ sɛ anka this area would have been a security installation sɛ ntumi sɛ yɛntumi yɛmfa mo nsa momfa mo nsa nka nkanea no anaa sɛ aban bɛfa saa ka no. Wate sɛ saa nkɔmmɔ no na ɛntumi anwie pɛyɛ a afei ka no nyinaa asen abɛgu yɛ so bio no. Nti yɛsrɛ aban sɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ special concession bi ama district yi a anaa sɛ sɛ wɔn a wɔka deɛ ɛdi anaa yɛfrɛ sɛ amanyɔfoɔ a wɔn firi ha eh, mansin ha bɛba abɛyɛ yɛ mmoa a sɛ wɔbɛka bi ama yɛ sɛ yɛbɛnya that special concession ama eh, hospital yi sɛ yɛbɛtumi a carry on with our activity. Ɛnyɛ saa sɛ bill wei kɔ so bɛyɛ adesoa wɔ yɛ so deɛ ɛne yɛbɛduru baabi a anhwɛ a mpɛ sɛ meka deɛ anhwɛ wɔ sɛ yɛto mu. Dɔkta, anwummere yi yɛbɛda wo ase paa ne berɛ a woanya ama yɛn, na deɛ ɛbɛfoforo yɛn nso biara nso no, yɛbɛba wo nkyɛn na yɛaba abɛdi nkɔmmɔ. Yoo, meda wo ase me nua. Dɔkta Philip Taamoako abatoɔ mpasua no so a wɔyɛ dɔkota panin na atee sɛ wɔn light a yɛtwaa mu ne kaa a ɛde wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ kadeebo ɛho nsɛm sɛ yɛkɔba sɛ yɛde bui dam no nyinaa koraa ɛkɔ akɔma wɔn a Anhwɛ a ka no still nte. Na ne nyinaa mu no yɛda so ara yɔ atwɛniem. Wɔnom nso ɛka bi a ɛba mu na wɔnom nso sika bɔ nsɛ prɛkɛsɛ no mo mmerɛ na time they decide a monkɔhu wɔn mmɔbɔ. Ɛneɛ me firi bunu yi meda so ara wɔ afa hɔ ara nti mede wo bɛkɔ Tanɔ Anaafoɔ abatoɔ mpasua no so na ɛhɔ na parliamentary candidate de ma Kyiniiɛ Amanyɔ Kuo no wakasa na ɔde afutuo ama temanmufoɔ titiri ne mmabunu a wɔn wɔ Zongo sɛ mma amanyɔfoɔ nnane wɔn sɛ sekan mfa wɔn nyɛ adwuma no nwie na ɛbɛwie ɛduru nadidie a wohwehwɛ wɔn a wonhu wɔnom. Na Yɛwura Charles Asiedu yɛ a ɔno ara nso na ɛyɛ Yɛwura Johnson Asiedu Nkatia ne ba nimpɔn na ɛde saa afutuo yi rema temanmufoɔ a ɛwɔ hɔ titiriw ne mmabunu no ɛsiane sɛ wɔn ankasa yi Yɛreka a wɔyɛ babunu na wɔkyɛ sɛ saa foɔ no nso yɛ a na ɛkama yɛ sɛ Zongo foɔ no na ɛtaa fa wɔn paa de wɔn kɔkɔ yɛ saa nyambra nsɛm no. Wɔde afutuo yi maa wɔnom. Obi nkɔtwe sekan, yɛse obi nkɔfa abaa, yɛse obi nkɔfa boɔ. Wobɛhwɛ mu ara no, sɛ ɔnyɛ Fatao a, na ɔyɛ Ibrahim. Ɛno nti mɛsrɛ sɛ, sɛ Nkramosom yɛ asomdwoeɛ deɛ a, na sɛ Nkramofoɔ repɛ mpuntuo deɛ a, ɛnnɛ Sɛ wokɔ nnwuma akɛseɛ akɛseɛ bebrebee wɔ ɔman Ghana mu, sɛ wohwɛ scholars a wɔasua adeɛ akɔ akyire wɔ ɔman Ghana mu a, Nkramofoɔ bebrebee na ɛwɔ mu, anaasɛ meboa? Ɛno nti, sɛ obi ba bɛka kyerɛ wo sɛ ɔno deɛ ɔnyɛɛ n'adwene sɛ sua adeɛ, ɔnyɛɛ n'adwene sɛ bɔ. ɛbɛbrɛ Islam, na mmom kɔ na kɔyɛ adeɛ a ɛbɛgu Islam ho animguaseɛ deɛ a, na kyerɛ sɛ saa nipa no, ɔnyɛ nipa a ɔsɛ fata sɛ ɛsɛ sɛ yɛsosɔ ne so. Ɛno nti mɛsrɛ sɛ, sɛ obiara ba Zongo na sɛ ɔbɛka sɛ yɛn nua mo Nkramofoɔ, time a wɔhia saa mpanyinfoɔ no, yɛfrɛ wɔn, wɔn amma, time a wɔhia mpuntuo no, yɛfrɛ wɔn, wɔn amma. Ɛduru sɛ yɛkɔtwe sekan na sɛ wɔba Zongo deɛ a, deɛ yɛresrɛ aka akyerɛ mo nyinaa ne sɛ, monka nkyerɛ no sɛ ɔno nso ɔnkɔ ne mantam. Baabi a wɔtoo nsa frɛ no ɔkɔeɛ no, ɔnkɔ hɔ. Baabi a ɔde mpuntuo kɔeɛ. Ɛno yɛ yɛn Wura Charles Asiedu. Ewiei. Manso hɔ na Honourable Collins Ofenyan Takyi, wɔn na ɛyɛ abankrakye wɔ hɔ no wɔ se saa akwanya yi wɔde refa so paa na Takyimantia Zongo wɔde ama wɔnom afutuo na ɛno akyi no wɔnom nhwɛ sɛ amanyɔfoɔ no nyɛ wɔn atamfo o na mmom wɔn bɛtumi agyina wɔn kɔn so apere ama mpontuo bi a wɔn hwehwɛ atumi aba nti ne kwan pa so na ɛyɛ a wɔn mfa na mmom sɛ yɛde bɔne brɛ wo na ahu sɛ ebu wo pono akyiri a, ntɛm na woadi ne so. Woyɛ yi yɛ a megyina ha yi, yɛ a baako so aba abɛkasa kɔ. Sɛ yɛanhwɛ yie a, da biara da, wɔn bɛ create problem wɔ me ne mo ntam. Ɛbɛyɛ bosome mmienu ni, me ara me nua Honourable Hannah Bissiw, wɔyɛ wedding wɔ Nkran, mekɔɔ bi. Ɛɛ Sule, Chairman Sule, ɔwɔ he? Mehuu no ha sisi a. Ɔkɔɔ bi. Me nua no a ɔbɛgyina akasa ama NDC no, ɔkɔɔ bi. Yɛn nyinaa gyinaa hɔ twitwaa foto ne President Mahama nom sereseree de yɛn nsa totoo yɛn nsa kɔn mu. Nanso yɛfiri dan mu hɔ no yɛbɛpue abɔnten a, ne ama yɛne yɛn ayɛ te sɛ asɛ yɛreko ntɔkwa. Asɛ deɛ mepɛ biara ɔmpɛ, asɛ deɛ ɔno nso pɛ biara mempɛ. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Wɔboa, wɔdaadaa mo. Mese me ne wɔn nyinaa yɛwieeɛ a mekɔ akɔtena me kaa mu, Charles dii m'akyi sɛ ɔfa. Me phone kita bɛtumi de photo yɛkyerɛ yɛtwa yɛ nyinaa ba abɛkyerɛkyerɛ wo. Ɛno a bɛkyɛm Honourable Asiedu Nketia regional minister sɛ Asiedu Nketia wɔ NDC regional minister wɔ NPP sɛ wɔn mmienu nyinaa kɔ Josco no bi saa sukuu mu wɔn nyinaa kɔ wei pem wei na wei apem wei na wɔn srɛsrɛ nanso sɛ yɛpie abɔnten a. Honourable Collins Ofinam Takyi yɛ abankrakye wɔ Tano Anaafoɔ abatoɔ mpasua no so ne ne na atee yei. Afei ma yɛnkɔ na yɛnyɛ no ntɛm mmɛwie. Wei yɛ Deputy Attorney General na ɛkasa yi, Yɛwura Alfred Tuan Yeboah na wɔkasa de kyerɛ temamufoɔ ne wɔnom a ɛdu baabi a ne yɛka sɛ galamsey ne kɔn no aban yi wafeeli paa sɛ nka yɛremaake no te sɛ deɛ yɛremaake exams a anka ɛrefono, wɔanya nkyɛnsi. Ɛna wɔkasa kyerɛ sɛ, sɛbi, ɛkame ayɛ sɛ nsɛm a galamseyfoɔ no yɛ a wɔde ba anaa nkuro a wɔdi saa dwuma no wɔ soɔ no wɔde ba no yɛ a na ɛmu ɛha. Ɛmma sɛ woba abɛbɔ kwaadu na wo ne biribiara a ɛyɛ adansedie yɛ a wode bɛkyerɛ sɛ asumasi anaasɛ benten wɔ no wogyina benkum anaasɛ nifa. Ɛba no saa a, mpataa akɛseɛ no nyɛ adeɛ a yɛbɛnya wɔn na kampɛsɛ yɛaso wɔn pɛn akyi. Na saa nsɛm yi wɔde too dwa bere a na wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu wɔ ɛba mmara kwan a yɛbɛfa so na yɛde adi dwuma na wɔrekyerɛkyerɛ sɛ galamsey no deɛ wontumi nkɔ nkɔ nkɔkye deɛ ɔretwi kyamfan na wawie, wontumi nkɔ nkɔfa deɛ ɔreyɛ kwarikwari abere a obi na ɛkɔkɔgyee saa consignment no de maa wɔn kɔkɔyɛɛ adwuma. Na afuo wura wɔ hɔ a yɛkye paani sɛ sɛn? Ɛno yɛ nsɛm a Yɛwura Tuan Yeboah de too dwa. Mmerɛ a asɛm no baeɛ a polisifoɔ yɛ nhwɛmu nyinaa wieɛ no, wɔde report no brɛɛ yɛn. Yɛn nso adwuma a yɛyɛ nyɛ investigations. Adwuma a yɛyɛ ne sɛ, wɔn investigations a wɔayɛ no, ɛwɔ sɛ yɛgyina so hwɛ sɛ yɛhwɛ mu a, yɛbɛtumi agyina so anya mmara bi de saa nnipa no bi akɔ court anaa. Sɛ wohwɛ report a the Chief State Attorney yɛ ɛwɔ hɔ yɛ ministry, Osai a, ɔkyerɛ sɛ, Mmiɛnsa bi wɔ mu a wɔn deɛ yɛgye di sɛ adanseɛ wɔ hɔ a polisfoɔ ɛsɛ wɔn toa so yɛ nhwɛmu no wie na afei yɛtumi hu baabi ɛsɛ de wɔn kɔ. Wɔn a wɔaka no yɛnnya adanseɛ a ɛkyerɛ wɔn sɛ anaasɛ ɛka sɛ wɔn na wɔyɛɛ wei anaasɛ wɔyɛɛ wei. Na deɛ ɛteɛ nie, sɛ wokɔ mining site a anaa illegal mining site a, wobɛhu sɛ yɛasɛe yɛn kwaeɛ, yɛasɛe yɛn nsuo, saa evidence no deɛ ɛwɔ hɔ. Na mmom the next one ne sɛ hwan na ɛsɛe nsuo no anaasɛ hwan na ɛsɛe saa asase no na ɛyɛ the next one a yɛntumi nnu hɔ. Wohu sɛ yɛasɛe nsuo, yɛasɛe yɛn asase, yɛasɛe yɛn kwaeɛ no, saa adanseɛ no wɔ hɔ. But ansa na wobɛka sɛ lɔya Tua na ɛna ɔyɛɛ saa adeɛ no, ɛsɛ sɛ wotumi connect lɔya Tua te sɛ ɔno na ɛkɔyɛɛ saa nneɛma no anaasɛ ɔsoma ma yɛkɔyɛɛ saa adeɛ no. Sɛ ɛyɛ sɛ yɛde yɛn adwene kɔ no, yɛhwɛɛ report a ɛbaeɛ a yɛ review yɛ no, ɛnconnect saa nnipa no a yɛbɔ wɔn din sɛ wɔn na wɔyɛɛ saa adeɛ no to any of them. Ɛno nti na report no yɛ ɔtaeɛ a yɛde saa adeɛ no baeɛ. But moma atiefoɔ nte aseɛ, sɛnea woba the Ministry of Justice and Office of Attorney General a, sɛ ɛba sɛ wɔn review dockets a, ɛnyɛ child's play, ɛnyɛ nkoragorɔ. It take a whole lot. Wokɔ ba ministry hɔ a, especially Accra a, yɛwɔ teams, wokɔ. Ɛnne a wote yei yɛ Deputy Attorney General Yewura Alfred Tuah Yeboah na ne wɔrekasa sɛ sɛ bio woahu sɛ obi reyɛ galamsey baabi a, buroni frɛ biribi evidence, ɛwɔ sɛ ɛno kura woɔ ansa na wɔnom atumi agyina ɛno so ama mmara adi ne hene. Wonua, anwumerɛ yi, sɛ ɔwɔ sɛ woabrɛ paa a, deɛ ɛbɛboa wo yɛ 5G energy drink na woayɛ adwuma abrɛ koraa no, ɛwɔ sɛ wotumi yɛ adwuma foforɔ gu so ma mfifire te woɔ. Yɛde 5G na ɛyɛ saa adwuma no. Wo honam agyene no nyinaa bɛfiri hɔ. Wei deɛ yɛ aduro mapa ɛsiane sɛ ginseng, guarana, green tea ne grapefruits nyinaa yɛ mu ma. Wowura baabi a yɛtontɔn anom ne a, wo nsa bɛka bi. Na mmom 21st Clinic deɛ, ɛkame ayɛ sɛ n'adwasuo ne hɔ. Sompa FM biara a wonim nso, Wokɔ hɔ a, wo nsa bɛka saa nnepa yi bi. Miso fruit drink no, ɛnde mmɔfra nyinaa tumi nom, enti ɛyɛ abusua nkyɛmfa. Anigyesɛm ne sɛ, Kramo nom bi, Akristofoɔ nom bi, obiara tumi nom bi. Kɔ hɔ koraa nnim, na kampɛ sɛ yɛaka sɛ yɛde additive bi afra mu. Wohunu sɛ ɛyɛ pure fruit, enti amango deɛ wom, ɛna mixed fruit nso wɔ mu. Anwummere, baabi a wɔ biara, yɛ a kyɛke w'apɔmuden na hunu sɛdeɛ ɛsi teɛ. 21st Clinic na ɛbɛtumi ayɛ. Wɔn na ɛwɔ mfidie yɛ a wɔde yɛ nhwehwɛmu a wɔhunu sɛ ɛfiri wo sisi akyi fa wo to mma no so ara siane bɛfa wo nan kokom bɛsi wo nanti ntini no a ɛsa hɔ no ɛne sciatica no na mmom ɛnyɛ aduro sɛdeɛ obi ka no no. Ɛyɛ yadeɛ a ɛtumi kum nnipa, tumi bubu wo gu hɔ. Kɔ 21st na wɔyɛ nhwehwɛmu no a wɔwɔ aduro a wɔde bɛtu aseɛ. Stroke ka ho ne nyarewa ahodoɔ a aka. Ɛno ara ne sɛ wobɛkɔ. Sɛ wowɔ Nkran a, ɛneɛ Dɔme wobɛnya yɛn. Kumase na wobutue a, ɛneɛ na wode w'ani rekyerɛ Ahwea Overseas hɔ ara, Manager Daniel mo wɔ hɔ, wɔn bɛhwɛ wo. Takyimanfoɔ nyinaa, Bono East ne wɔnom yɛtie Sompa wɔ hɔ, monkɔ Sunyani kwan no so, Jane Bank dan dadaa no mu. Na sɛ ɛyɛ Nkoransa deɛ a, Bono East hɔ no ara, na ɛno wode w'ani akyerɛ Victory Bank no nhwɛ anim pɛɛ, na afei wɔn adom aboa wo. Wonua, Sompa akyɛdeɛ no, Ɛnam kwan so a adekyeɛ yi ara ɛreba w'akwan mu. Ɛyɛ akunafoɔ ayɛyɔ. Ɛno mu no nso no, ka ɛhunu sɛ kunafoɔ didi a, ayiseɛ ne agyanka bi nso bɛdidi. Ɛno nti, wo kakra a wobɛtumi de asɔ asene na yɛde ama wɔnom. Bosome Buronya deɛ no ne da ɛtɔ so 21 no, na agya wo nso wode aka ho. Kooko yɛ ade bɔne pa ara, na ɛdi nnipa nya. Kooko nti, ɛma obi yam tumi bom te sɛ nsuo na ɛtɔ no. Ɛno ara ne sɛ wobɛnya Treacle capsules no bi anonom. Baabi a ɛtɔ nnuro biara, ebi wɔ hɔ. Universal Natural Health Clinic no deɛ, menna menka, mennim yadeɛ a ɛte wo so, yɛ a wode kɔ hɔ a wɔnnya aduro mfa mma wo. Anwummerɛ yi, wɔka yɛn ho na nsɛmpa no yɛbɛbe de maa woɔ. Na mmom kae hunu sɛ intanɛt no, cloud internet, wɔn deɛ no na ɛyɛ ntɛmntɛm pa ara. Wɔse daakye no, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi atwɛn. Enti daakye nkonimdie, ɛyɛ nnɛ yi ara na yɛfa no. Bɔ mmɔden sɛ wode wo ho bɛbata wɔn, na deɛ wohwehwɛ biara no, Agya, wo nsa bɛtumi aka. Nsɛm yi, wotee yɛn nka a, ɛyɛ Sompa TV na ɛtwaa ne ho mmerɛ bi, Sompa 93.1. Fi kɛseɛm, ɛno ara koro yi ara, Sompa 98.9, ɛne yɛ Sunyuaeɛ, ɛna Sompa 90.7. Terra One Media, ɛnam hɔ, dot com hɔ, wobɛnya yɛn. YouTube nso, ɛyɛ Sompa TV. Anwummere, sɛ wowura kaseɛbɔ dan mu a, wɔn dodoɔ dɔɔso pa ara, na mmom yɛn samufoɔ no, ɛyɛ Wura Asante Ɛboa Benedict, Akosua Sommua ka ho, Kukua Veronica Jandor, Saa na Nana Kwabena Kɛse. Afei Libya Bɔga, Nana Yaw, yɛma mo nyinaa mo. Na wo wura sompa baabiara a MCR no sɛ wɔn bɔ adwuma dikadika sɛ kɔnkɔma hene agyan ni. Kumase yɛ Yɛwura Emmanuel Sego. Na aduru Nkoransa a, Systematic ne Papa Toast nso wɔn ayɛ no saa de ama wo. Ebia na ɛyɛ Sunyuaeɛ na wawura, ɛnde Ampɔfkua Adaworoma nti no yɛde da mu saa. Anwummerɛ Agya Appiah Apamdada na megye agua a mebɛbe nsɛm no de maa moɔ. Yɛma mo mo ne tie ne hwɛ a ɛkodɔntɔ. Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yɛaba oo, yɛaba, Sompa 93.1 FM.